titram ebedi kaseruma kwetini bi ene say enrada ensu etoya eyiri fa de hye won krabopre ntemo no Ghana man penia papa John Dramani Mahama odi wiemuhyan akwa pro won kra hanom odi nsema tudwa e de afa de mu kiremu ebesamo awie Elder Dr. Nana Kwadwo Jesse Edensem ede ato ahemfo mu o man Ghana nim so mombo aban sa ne be yamputujuma ebetimi akoso na sofo no ana ohwe o man Ghana yekua yeso ana fienu ane so oniminyamfo erikopoku Edensem atuje kirem say eben ni abrese krodo obeboa na o man Ghana de hia yesikua o mebeboa pa petepete nso ba petepete nu ba nyina so kama se be ya no ba na betumi aso na bribra meche irrigation na bibia konkan ede ma o man Otitineni edema MPP amanyoko no ewatiwa East abato mpesiane so akasa echemu se niema bebre na ewo hono me no nam so MPP amanyoko no edi nkuguo ewo mfimpi mienu ni aduonu nan abato nim na ba kopie mu wo gawe semense ne mo dia adehya wono mo wo eyikan to pro obeye ne mpatem wono mu kiremu a ho kira bawo o maso aya hibruta ensam zo bia won potem hono mo no chese enya ba kokra akoye wafidi ni benefo amesiesie bedu baabi no monkwa edi atoye mu pa yankopon amfafia ebe ha adwen pa wo manyim Onyonyafo Edward Obin Nash akotwa school fees ade ama eye school form mo brakwa eye Catholic school nim ensam no pina na kan ya se onkonya be so se wi apem to be ka se wodi lo ha nsia ekiripo enkron kasa fidie so na ye ka mo se fail group an eto nsafro na ye kasa fail group an adwumade aye die nanie bedafo yi bibia obehia obehia laban wase no ya sede se ebesom sompa mesra wada sa wadi na wo ye eye bi na wo ye anam ana wa hoda na wudie birthday parties ahodo anam graduation ahodo bi a mudie no mesra fa beda ne ensom sompa ene wachi insare dwumadie bi a mudie a mubehia nwom ene fidie wase no ya sede se ebesom sompa ene wachi no dwumadie sununku bi a wudie a ubehia nwom ene fidie wase no medofo yi fani nyina akwada na fair group an nyemesom sompa ne de ntia ese ye na ato nsafra ne say your quality sound and your sound so professional instrumentalist your sound so quality instrument ba na ye somo infide na mo no hwene hwonyo bi ebom papa nti so nsafra yen nyemesom kwampa so opa echi akwan ye watema community 22 ba rosto inside honom ene ye wom na ye homa trofo no eye 0242 965 391 0242 965-391 and 0541-149-741 0541-149-741 Menka funsu papa Ghana fo ene amanani fo nina agye atum se ye nsu a wonom atimi bu adwuma ye ewo ni padwanim a ye de afa fidie mu so ne sokrogin na FDA nso agye atum se eye eno en Lumba supanti unsa enyanka bidia frempenifo ewo 0549889685 and 0549436616. Akenkanfo banu a yesen konwa beso awie no edi ameji so yo wofa ose ade yo de one at Nhyiraba Kwadwo Sammy bi mautedin ene bantwero bona na otafrija mene Adjoa Agyei Sikapa ya dan ye ho ye ba ya de kasebo no ekire mu ankasa besemo nansa na no me wo fa rose gold osidi ye kasebo no ye de ba de a wadama eba na nsempatie amamu nsem di ya kasebo de hinta nyina aha ne pa hontama DLFM 106.9 kasebo no nie aha ne nyina yetie DL News. Yamamo akwaba afitumlike neshia yen ewo Facebook ana afinse YouTube na yamfa kasebo no ekire mu ankasa ensamo ya sha kasebo na se ade afri enkran buburemantai mu dia andrada ene subrane eje ne ho sakirame na wo mayimu a ene enkran ha de anyasem kuma ensuo ne toya makirese anyasem kuma kra ne ensuo ne hyase akra wo ana no kwesi ade twam ya nemre na na hyase ne toya amade kye andrada kyesa no pane de wamfa ni agro ene ensuo yi toya man enkran buburemantai ha nyina giri boso a kyese na obi nko na obi aba atoye nkyem ato nkran buburemantai andrada na anyasem kuma kra na ohawe mu na Ghana mampeni yamba John Dramani mama ndo bon homoden efa wiem hyen fa wiem ekwa probo ekwa chinchin nkran ha no mu nyina mmea hodo a
ensuo ni fa yen na Ghana man pani aka se kyerem say ensuo atwa da na wudi ade abankra ha no ano wade ne pam Ghana man pani kyerem say ensuo ato e ma na fa de hye ye wonkran nanso endo ade no na de twam kram o kyerem asesei enam ato ye nkyema aba ne ntino putipuru aban ene National Security Council ebe nhwemu kase pa hokwa wada mfa so a saa ensuo yira na efa de hye wonkran no ye betimi esia no kwan Ghana man pani kyerem say enkra bo man temi yo man Ghana ya hinkuro no ti se koba say afibia ne da biada ensuo beto emankran ensuo afa ye de a na eso me ye be wade tu ho na mo ne ye hu bibi etume de fa ho Ghana man pani kyerem say wo hwe mensene na me kyerem metropolitan municipal and afi district assemblies na ono muguso edinkita ho na afi nso asa hwe man Ghana nwuma anafi adansie ananso sensem me kyerem Ministry of Air Works Housing and Water Resources beka wo no mmodi ahwe hu ni say ensu ahoto a eto yirifa dodo na efira ka hodo emu asie wo mbetimatima bo se be ya ensu atotoi aha de abai ebi enkonkwesi ka premantemu ebiom Ghana man pani kyerem say enim yada won mugusu bo adwumade ahwe ne ensu ahodo to yirifa nipa no eto atumi atwa o mampani apra wo nsem no de nsem say eto Ghana fo anim. An aerial tour of Accra to inspect the flooded areas. Unfortunately, the flooding has been very extensive today for several reasons. One, the recorded rainfall today is one of the highest in several years. The Meteo are looking at approximately 140 millimeters that was dumped on Accra. Last year, the maximum rainfall was 56 on a single day, and so the volumes are much higher. And so there are many issues to the flooding in Accra. There's climate. If you look at the rainfall pattern from 2024, 2025, 2026, you see that increasingly every year we're getting more rain in Accra than we used to get. GMET say that in 2024, for a period of 30 days in June, we had 85 millimeters of rain. And then in 2025, it increased to 172. And then in 2026, for the same 30-day period in June, it increased to 333. And so the waterways are not getting chance to recover before more rain is dumped. And the wet days are more. Out of 30 days, 22 days, it kept raining. And so there were only 7 dry days or 8 dry days in June. And so that's the climate side. That is an act of God that we can't control. But then there's also the engineering and the man-made causes. That is, like I said before, Accra is built between two natural bodies, the Kwapim Mountain Range and the Atlantic Ocean. And before Accra was built, the streams used to flow through this plain to reach the sea. Now, the British brought the capital to Accra. And DLFM. in those years, it was not a problem because Accra was a very small city. But as the population continues to increase and people continue to build, it restricts the path of the streams on their way to the Atlantic. So that's an engineering problem. We need to see how to open the channel so that the water can pass. And you may be a quack Accra, and so no. Sadia Penifone Yankran, Nanka, yes, and Amoyakra. Nankan Crancro, Nankistan, and so any more Trebia, Bagana, him crab at Nampa Bobra. Intiama, baby, as any person, any park watch, and I call for her with their bay. Now, Oman Penny, as such, and same we say. Cecia make us say, or the batu but just up a swap, one unfinished yet you see and in 20 years' time or no. You bet me a one share pebby say. You bet me at the Asayaho do a susu or manim. At the bell cock, cruna, a year, mensina who doom, mantama who doom. Na a banasa, to do another to me honum, I was a crew for a honum, no matter to himself a young crank crone battery. Nay, I do say, or man, I dare be a here be a conquering could to the moye. Or parasabiac as young crying. Or pardon a fan crying, acquire a fan crying. As a send is crabby young crying. In you mark a sea, burn you men, I won't crying qua. Or but threaten to be a cock or mammy hoto, and a mantama who doom. A banasa, to do another to me honum, sabe a nipper one cran, so better. Now born in Sweden, who do a question and swear to me up above my dear sea, no man penny him same. Any pass or dance so cajon. Yena ya boy de kugu gatemuno. Yenya, if it's no coming in swing. Age any sent him a bubua there to a goo.
no we be kan da no nya bo apaye bo ma Ghana kuro no emu ate. But then there's also the other aspect, which is attitudinal and human behavior. That is dumping garbage in the drains, putting all kinds of items in the drains after we finish creating waste instead of sending it to the appropriate place. Even in the air, we discovered many illicit dumping sites where the wetlands are. People have gone to create a waste dumping ground, and they charge 20 cedis for the Aboboya to come and fill the waste into the wetlands. And when it has filled sufficiently, they sell the land to people to come and build on it. And so we need to, one, look at it from an engineering perspective in terms of how we can open up the channels, but at the same time look at how we can identify all the buildings that are obstructing the waterways. We've said this many times, I'm tired of hearing it, but anytime you begin to take action and you start breaking houses, people think that government is inhumane. But when the problem arises like this flood, it affects everybody. And so all of us have been affected because of the conduct of a few people blocking the channels and preventing the water from passing. And so we'll call a National Security Council meeting. We're asking every district to identify, together with the Works and Housing Ministry, where the blockages in the channels are as they pass through the district assemblies, so that we can earmark those places for removal. We'll not only break the houses, we have to move the rubble out of the way, because there's no use breaking a house and leaving the rubble in the waterways, just the sleep. And so it's going to be quite a major issue in order to resolve the problem of Accra. But ultimately, the other solution will be to decongest Accra. And that's why we're planning that we move some of the city out, that is the major government departments, and then also create a new center of growth so that our people will start building outside Accra in a new city instead of everybody looking for some space in Accra. Na nekura mo na Ghana man penin eto na kasa so na ochire mi say asem abei ene ahokyere na aba pam enti adehia endoada moja pade dodo na ekro monso a munyuma nyina aguo enam sinyire yinti no oma munyina monkafra pa na de asi ne mu oya na ochire ma sese no ode abaso kese pa e de Ghana Armed Forces fo no ma ya de pam ena afi nadmu atoyenchema aboafo ena afi Ghana Police Service omaya akonkoden ena chire kura no Ministry of Works and Housing omba modern ebuadwumaden ena afi Ghana National Fire Service ena 48 engineers regiment for kan ho a womba adwumaden ebo aprando ada ema miamia hodo na nsu ayira fa de hye permanent modern akotwaje won mana yade a modern bo no editwam kono mampani se wodamase pam ena wa chinzo kirem sei ode adesre e de ato aso ahwe o magana sika sem so oni miyan for doctor akasa to ba for senim sei empeni sabe e ka onente na aka ato Ghana for ho aka o mamodin face ka akra bi mra ne mfa mapro emfa ma nadbo mpani for mche ma Ghana for ho aka nyina ne moa no do hia mo ne angwa ne nsaka de ne demo ne ama se nkonwa ne ade no behia bia ma ne sika akra apreprechiri wonso so abehia yi na mo ne angwa ne ade ne apreprechiri mattress ne ade a na hotatumi aba o mampani chechire mu sei. But I just want to express my sympathy with people who have lost property. Loss of property has been very extensive, and I want to thank the military, NADMO, the police, and the Hydro Works and Housing Ministry, and all the emergency response team, 48 engineers for the rescue that they did. I've seen many of the videos where people had to be carried out of their houses. They deployed their boats, and they helped to save quite a lot of lives. NADMO will do what it can to try and identify the victims and see how we can just support them in a way in the next few days. I've asked the Minister of Finance to release some money from the contingency fund so that we can do some post-flood relief for persons who have been affected. And so let me again express my sympathy, but let us change our attitude and let us find a permanent solution to this Accra flooding problem. We shouldn't become like the vulture who, anytime it is raining, he says as soon as it stops raining, you repair his roof. And then as soon as it stops raining, he says, oh, it has stopped raining, so there's no need to repair the roof. This time should be different. Ani a woti ye eye Ghana mampeni yan Papa John Dramani Mahama. Yentwa kasiyabane so na elder Dr. Nana Kwadwo Sammy business mugu power asante mantemu ede nsem ede atuje no ekwama eya hemfo e wo man Ghana mu
Echiemu omumfa bibia ya amanyosem ento nchen na ban bi oba betina akonya ne so no omo betimi aso na asesa ne ebeye mpuntudwuma betimi akoso ewo manyimu na odi nsemi editudwa wabro ne nsemtrofo etwetwe nkomo ewo Royals Conference no course wo Church of Pentecost the Celestial Worship Center wo Swami ana elder Dr. Nhyiraba Kwadwo Jesi editudwa na ochemu sempuntu eba mpuntudwuma emfa ho eni amanyosem tie nkoba se ya amanyokuo we anohi we supporting ntinu so bi foforo eba enya ade obeboa sa ne ebe mpuntudwuma ebetimi akoso na conference ni team na eda so the Royals unleashed to transform the parish through the gospel and the power of the Holy Spirit na nanoma hemfo ene atitufo bebre na etimi echiemu wo ho ana okasa ana ochemu sa ya hemfo bebre na ombedi ade a yehu ni se aya na Kristosum no mo nhyeda ensum ni ye bi krampo enkwaso enye sa netie esansa hemfo no betimi akwaso we amamu so netimi akyerɛkyerɛ wom sa ne ebe ye betimi aboa na omo nso tememufo mo ho nom no mo so ebetimi akwa omabefa kwan bi so betimi aboa am sa ne ebe ye omo nso ebehu Yakopɔn esansa ye nina na ya de Yesu Yakopɔn ba ko ne koba sa omo tena konya no so na enkyerɛ se omo no omo nye akristofo nso no omo so no ebetimi akwaso we esansa hemfo bebre na akpo no ayade omo ye elders ewa sorry bebre na mu ntimi obi enkasa oye ohin dia wuntimi enkwa sorry enkoje enkyerɛkyerɛ na emomo osre wom so so mo ntayo mampani anasa aban na chi sa ne ebe ye omo nso no ebetimi ahwese mpuntudwuma betimi akosom se koba so omo nso ayetememfo no omni ombe kasa hwom nkran na omo nso ahwese omo potem ombe betimi asiesie na bibi etimi akoso ye na oman Ghana nso no oman no etimi etumpon ebetimi aboa ye papa Sorry no Church of Pentecost ne ehemfo no bebom aye nyame adwuma ye nyina bebom aye nipa baako ye nyina bebom ne yaso nyame ye nyina bebom ne ama development is ye be ma ye kuro no aye krabehye mpuntuo ahodo ye de beba kurom ye de beba omanyimu ye de beba obia mpeso aso development nso sa wo start sa wo sha ase a faithfulness no kuredie ze wudi no kura na kwan na bie na development asha visa ukwaji obibi visa wo de development na wa ni no kura na wa hunu se sika wo de ma we na ade ye ya abai no kura mfesko bia ma obi ba wo de ye omu se wo de aye a boa amma anuonyam eye nyame dia enti ye kira ahemma atitru ni anintini ene politicians ne se omu mfa no kuredie na omomo oman no sika bia beba oman no mu bia omomo ne nsam de beye mpuntuo sika se hwe obotom a obi hu se wo mama uje se wo de ye mpuntuo Juma edaya yehuni Church of Pentecost Celestial ha ayembuntuo development and ye nti obi amabo ne se obeye development ne akire mu se obehya ase aye du awawo se odi ne beko school na obetimi anyina du nimpanya afeso a nyame anu mu onyam nyame mu amahye behye ne na afei wasua dia kodi akiri na nimdie ni nyansa nso nyame de ama no nye no nko a development ye kire se wo man ne ba bia wo no komra rebra obekọ osori a obeprapra wo mantamu nia upasa oyamba kuro no ode batudwa ne bebelebe so adwe na aboa na omo so de wo nimdie no onyansa no onsika nso aboa eni ya uti ye business mugu elder Dr. Nhyiraba Kwadwo Jesi ana woten nkene no achi ana area head at the Church of Pentecost Swami area Apostle Michael John brefo ekasa echemu se ehu behia pa se Christopher nso ene ahemfo no betimi aka bomu na ma hwese mpuntudwuma ebetimi akoso bebre na hu ne sa ahemfo no enya ade omo Christopher antini se koba se Christopher bibia ewo so mo de omo hu jim na emo manya sa na te so mo na timi ko mo hu bom na mo hwese omo bedi dwuma sonko a ebetimi abo o man Ghana papa enu nti no sna ahemfo ni na so mo nko mo hu bom na omunsi gina ye betimi abo o man Ghana Tenedi abotam ene akuneni anintini na omaba ye ne omu nyina bomu adwenti ne kwan befa so ebewura hemfie ede nyame asema wura o Yesu asoma ene nti ba bia so ka ese kwa hemfie ese ko market ko hospital na hemfo no onse omu ye yeja no mu a omu na ye nsase members efi kromo e ba DLFM omu sha hemfo yase ti nyame ya adom na nyame asem ti wura won mo ti ase ese nyame asem sakira ni pape na ye weni ahemfie ya wini kuro ya wini mu ko iti na dwuma de wu nyase ya ya fu be bi kasi na omotie yasem na
almost so they are hawaba so they be nyina bitimi adwene ho so nkode se enti ase aye nyina ye nyane se yesu si yenko amaman nyina wiase nyina kwa ya amaman nyina na suafo na ye ntimi nya amaman a ye omu nyina yesu suafo ne agya because ahemfie no ehona aman bi a obewura mu bia ne ti ewo kodukuru bia mu a opasase aye ohene openipa no mabodwa yesu okosere ohene so ye crusade so okosere ohene na ohene de mikrofo ama wa wo kanya me asama kire ne ohene na nkasa de ne na hemfo ene adehye wa ahemfie na wagya wo ho ebasa na command na na aisha yesu hye na ya nwi Enia utiye Apostle Michael brefo no ana area head at the Church of Pentecost was Swami area ana wotin nken na mani boy yen sem choni Barbara Cranton e different sentiment mu ebesom yen yen toa kasewo ne so na yen fe ne fankyere mu ewo soafo no no hwe manga ne yenuane ena afie kuaye eso ono kwa yen so na ma hye de ma de hye wanom ewo asunafo south mensenem Nidin do nyamfo we kopoku na ode nsema tudwa kirem sei Ghana mampeni yampapa John Dramani Mahama nani abere pasa krodom ebo adwumaden ahwe sebe betumi aboa no mangua na yenkua yensensem betumi akonkane no kirem a se yekua ya hodo betumi akonkane de am na ese nya nsu betumi de apetepete no ba yeso de bia da sebe ya epesi mpo a yemfudie etumi ensen onnyamfo kirem sei sesi ameke sei abade nhapegu akwanso a odenam osofo no ena wo hwe oman yenuane ana afie ku ayeso oye onimnyamfo wek opoku ensa so sei obabɔ no homaden pa atumia ahyenhye pa bi a yebetututu abura akese kede ne firi sisi so kama na de apetepete akuafo no ba ye nyina so kama san sebe ya ekoba sensuo ni gyae to a na pe ba no odene na ebetumi aboa na kua ho sensem no ebetumi akonkan ewo manyim onimnyamfo ne sende to dwamra na ne dwumadi a wodie mu kopie mu ewo kunadu eno no wa Afram Prince ewo epiamentem mekire sin region na okokosere na matere nkodwam wo epiamentem eye kwaw enkwatia ana afinso abetife hene a no kura yenso ye kwaw adontanhene so mommodea fampa bo kese enta nachi ana afinso abanyachi na nchehye pa aban de ba so pese oboa na ode nsuo apetepete ekuafo no ba yeso bibia ye kama na bibia konkan ede ma oman onimnyamfo week opoku ekirem sei sesi amekasei aban de jejepa gwakon ode nyina de afa asoya ehwe oman yenuane ene yekua yeso so sei opese obo na kuaye no ye na akasie mpam na ebetumi aya omampanin kuto ntumi nye na nanam atere nkonwa mona nsase ne diwa mo tise kobaza ahemfo ne taakire na mo no omanfo kasa bebo pa ne jejepa aban de bai etumi abo na Ghana man su kuaye ho sensem akonka de amayen oninyamfo kirem sei Ghana mampanin na ni abrese krodom bon ho mode na fam de obeye bia de aboa Ghana sebe ya kuaye ho sensem yanka se we de pesinti yentumi nya kua afi da bida ene pesi kura mpo a ene mhyepa de abade abanti no yebetumi de nsu apetepete no ba yeso nyina kama na so bibia sebe ya de bia da na kuafo mo betumi afiri afam ewo manyim o che ni nsem sei ede to nsantwafo anim ni aye se eye Ghana kwadwuma de o se Ghanaian ma eye irrigation nya nsu no asase so tabi asebe ya kuafo no man nyina ebedi ye kan ye 2023 ebra akosogo dam nsuo no broso na se framantem fo nyina konkese ne ahokyera to me 2024 ena pekese so esisrem na be se ni makra na duane bo ko so se DLFM na ye krefe ma na never Ghana market way afibia ye say American scale be se $3 billion ya kra duane e dia bo me obani John Dramani mama say so the hwe Afram place ha sasia ananu adarman trading board ya che ya ye de ni koso ye ni kwedwani ya we fi ha ama Ghana man nyina nya biane dia e komma oman mu da disa irrigation ya trust wa ye ho adwuma na na wadaro makrachi fo no bunkuta we bra chere sa kakra ni ewi ye hwe krata so sa ne si agye to mu a enyi e se bi bi hwe de adwuma na koduro na ye de ho amane awo yura na enmani ya be kana na ho na ya pa ho ntoma de asase na ma ami ale ye kwadwuma no ama ayi eno ne adie titira ene ede bae na asase no ebidia na na wa ha what is that big minister twam akodu no ho a
I'm here about one man said, "Mungo come free massage." So, and you know, say me do me ba. Na you be see a chairman so. Na you be permission, the free na man any penny for. Say you be ya. You go kwa bibia. Na breti ye mu no. Ni akrache for na kan kire no. Ya pe de bi be boa na any aban nyina. Na ye de yiwura ba. Na ya be pa ho tuma. Na ne pese ichimi de ye no. Ye twini aye. Eni ya wuti ye ono ana oyo swafo a omen ohwe ye nuane ana afi Enquires so do kran so na ya de hye mo wasunafo south e ma hye medwani oniminyamfo Eric Opoku na eno achi ana ohene popo de ma de hye a wanom ewo nkwatia na na abo ama eye ayipe otoso emiensa ade nsam tu dwa kirem sei nani age pa hwe ya de aboa na nsasetema mo wo power from prince wanya de wa ti ababole timpo so beboa na odi nsu apetepete akuafo no ba yeso de ya sempa mo ta baji dwumedie bi ababa ya obeboa na Ghana kuaye konkan de omo enyina ta akire ai na epedi ntibra first pa mo tu ana mo di kan ba yi no ma o fati modern ni bia nka ho ese o ko pe no mo yedi mane bi bia se bi pe no se ko e ma venga como trivi uso ni na yeso ya no so so dia yeso de so etekno tiampa ya me venia kwa ko himu na no se ma que sia pa de boa e pa na me para me case no vou usar e temo assim que a boa em DLFM o a intimi yeso mani na ye weda ya ye ka wasi last ya me mo ko ye ka fi mi si me nyi bi isso anto diz nyame adum na aban se meboa isso eu via mo no se bi hia bia no bi nya bi ye do ma no ba ya ba mo ye ho atan ya mi se ya ni no ti metamos se ne o kan mo ba yi mo yu mo anko na ne kwakura mo no ana afei ohene de ma de hye ono wa abetifi ono kwanse na don tehene ade makwa na namatran konwa ne din ade achemfo asietu agyeman a ataso emiense kirim se nani asopa ana mompa aban enam asaya ehwe oman yemfudie yenkuaye ana finuane so otu no ya de papa ne sente otachire pampe abana enyere no hono wa mo afise kuaye ade bebo oman yatimi akoyani mpuntum ampa sasene bi nyakopon adaro yewubi kasa ti yeso ewubi ye musasa ase enya dia se wan fa bibi anhye mu a unya sade bi afim fedetie ya dia ni se bi a obeba ukita se tumi mu a otumi bi brasa ase ampa nya sade afim no ampa ne tran fefe ni ya de ma na de ye adwuma fedetie ne mama se udu afram prince wa irrigation and ampa DLFM 106.9 eni ya wuti ye ono na ya de hia wanom ewo ebetifi ehene ono kwanse na ya don tehene de ma kwawu nanom atrenkonwa ne den ede achemfo asietu agyeman otaso emiense na mane boi yensem twene Same Opoku Brown na de amane boi ebesom yen Yantua Kasiabone so no titineni adima MPP amanyoko no wetiwa East abato mpesiane so ewe poemantemo eye Albert Niama akasa aniafa eye niama hodo ekwa so a eno nam so ma MPP amanyoko no entimi ending kunim ewo mfimpi mienu ne aduonu nan abato onim na akasa ana oche musa ya de members bebre na mentimi ho ase ekoso ewo honom woyetimi woyakame no nam sunti no ana ya abato ayeto no mfimpi mienu aduonu nan nimu MPP amanyoko no entimi endi enkunim to wasre eya kandifo ni na samofa hyehye pa engu akwan mu sane ebeya
a ɛyɛ saa nneɛma na ɛkɔ so ɛwɔ amanyɔkuo ni wɔn bɛtumi asi ano kwan na ɔsan so ɛkasa yɛ ɛsrɛ ɛyɛ atiwa east foɔ sɛ ɔmo mmɔmɔden a ɛnhwɛ ɛyɛ nneɛma papa ne nsakraeɛ ɔno nso de aba abɛto mpɛsua ne so na ɔmo nsan so ɛnto aba no ɛmfɛma no sɛnea ɛbɛyɛ ne nnwuma pa a wɔredi na obɛtumi atoa so. Said in Samotia, aban bia ɛkɔ second term ayɛ na ɛyɛ den sɛhyɛ wɔ na edu baabi na yɛn party no mu adehyɛ bi kura mpo ɛnte ɔmo ho ase a ɔmo kɔ kwanten fam saa nneɛma no nyinaa ɛha yɛ adwene ba sɛde odi kankan no yɛwɔ opposition party a yɛwɔ opposition bi a anaa yɛda fam no yɛnhyira ade aseɛ bi nti nea mesusu sɛ ɛwɔ sɛ awurade yɛ madom na partyfoɔ ɛde tumi mamia ɛyɛ no sɛ yɛbɛka yɛn ho abom ebi sɛ yɛhwɛ Ghana ha abere bi a party kora ɔwɔ resources kɛseɛ kora na ɔkɔ elections ɔlusu nti wotena akyire na wohwɛ a na nea party hia paa to move into government ɛyɛ unity anaa nkabom ɛno nti ɛno deɛ ɛno bɛyɛ me campaign yi ɛfa pem paa sɛ metumi DLFM abom na menim sɛ yɛn yɛtumi yɛ wɔ atiwa east na other constituencies 8 million more there 2028 awurade bɛyɛ adom ama yɛasan fra akonya kɛseɛ no bi ɛne a wuti ye ɛyɛ Albert Nhyiraba no ana yɛ otetenani ɛde ma MPP amanyɔkuo no ɛwɔ tiwa east abato mpɛsua ne so ɛwɔ poemantam mu na no achi ana aspiring youth organizer ɛde ma abato mpɛsua ne so yɛ Adjoa Japan ɛkasa yɛkyɛ mu sɛ samanyɔkuo bi ɛbɛtumi ɛtumpɔn akɔ n'anim a na nam mmabu no mu wɔ manu ntu no mu de nnwuma pa ahodoɔ ɛbɛgu akwan mu sane ɛbɛyɛ mmabu no so mo wɔ tiwa east nso no ɔmatimi akɔ mo ho abom na ɔmaboa ma MPP amanyɔkuo na timi adi nkunim ɛwɔ mfimpi mienu ɛne aduonu wɔtwe nim Minister of the woman is saying, "Papa, everyone you see, as far as you say, you say you try a big sports activity in Yuma. Remember what they say, organizing na Adjoa Agyei youth ni pe and Minister of the Makoko Abwama Amamanya. Ni so musa en Esaka amakuma be so moye. Yo nyawo me kan na me committee chairman, me say committee chairman wo enyamu a. Adwuma MPP ɛyɛ NDC ba ma bɛ sɛ na NDC for no bebre youth no be on ba tue sɛ menya na me fam na me party na menya membership card no nti NDC de ma moa youth no ba yɛn moto abama yɛ na adoda ba omia etimi bɛfa seat na me sɛ ɛno ma bɛkɔ yi ɛne ya wuti ye ɛyɛ aspiring youth organizer ɛde ma abato mpɛsua ne so ɛyɛ Adjoa Japan na no achi ana former youth organizer ɛde ma abato mpɛsua ne so yɛ Benjamin Gamali Marvin ɛkasa yɛkyɛ mu sɛ yɛade ɔda mpanifo ɔmo wɔ abato mpɛsua no ase yie paa sɛ ɔmatimi apagya no ɛde na kɔ organizer ɛwɔ abrɛ obia Anthony so aba ne atima electoral coordinated police station because no be our fine says what the papa nipa ni be transferring say adwuma pa nipa bi bua me ye DLFM tell me organizer and the ma nipa bi so say member organizer na me ban so on be bua me am my adwuma I think I am na me for on foot one of my targets being organizer na for say engine work at the community organizer over brings ni national say national organizer youth organizer and na women organizer share na there the person met the domain na to be mu a vote bi a ho the papa ko MPP na ɛne ya wuti ye ɛyɛ nkane youth organizer ɛde ma atiwa east abato mpɛsua ne so ɛyɛ Benjamin Gamali Marvin na ne krakra mu ana atiwa east vetting committee chairman Anthony Adjoa Agyei ɔno anso ana ɛyɛ Eastern Regional MPP secretary ɛkasa ye ɛkyɛ mu sɛ otu ɔmo gyina se yɛnto ɔmo so aba nyinaa afo sɛ campaign ɔmo kɔyɛ no ɔmo kɔyɛ ne ho te nkɔkeka nsɛmmɔne bia ɛmfa wo opponent ɔno ɔmo kɔ a ka ne obetumi aka na afei hwɛ so ɔmbɛto aba no ɛde ama nkɔka nsɛm ɛno no ɛbɛma obi ahu sɛ wo opponent no ɔnya na sɛ ɔyɛ Nhyiraba Kwadwo, very symbolic gesture at the member of parliament sitting in the vetting. Obibiara of vetting was making reference to the member of parliament. It tells you so about Etiwa Isa and the normal euphoria characterizing camps in
who be what it was. It is the only Kubian constituency member, a party member, a MP member. MP Nation one who passed the date of between when he said, or Tram said, and na mammy or Woofy, the money DLFM. Abonting, a cobontoa, not party for the beginner to Lumba, only the Bayaguma, Nintna MP, who one. It is the company, but me for the so at constituency now, I can also a party and ye. Akunyana beto. Mary Abase is there in society near the Afro for Ebisia Kunyana. Ububiera Anamubia O to be an Yebesre, say, Oma Omanamu Mutu, and Yakasade. Any ya uti ye Tiwa East Burton Committee Chairman on one son a year Eastern Regional PP Secretary ye Anthony Agyei Sikapa. Amaniboy and Sam Troni continue Kofi Abo and a different poem temu Ebesumie. Yan to akasebon so na yem free appearmantem ne sentencem e won kan appearmantem de enko piemum na de sha wonmo ayi kan to bro new site ene na waga west mensen ne mo kan appearmantem e kirima wonom besrem perform ka biewom sesesei eja ahini ato ahina boa ahokira bapam every say en samso ba kupam potem na tumi boa na wonom fa so e kon potem ne nkonkura wo da twam ho ahia no adeta ebuagum emadua bi na firi srabe ebebu ato no magya danso no so na de hye bitwa akoya wa fidi entiri mpenifu ama ahokire pa na abai ade hye kire mi sei ensamso no empenifu ye no ne yemfia bebre ntem nie wo ma hwe ani mu ahwe ensamso ne sei no nkagyo mba ba ya ma wonom nanso akire din ene o ma kasa obi amfi wonom na de abakwa mu kire mi sei ha o mo pa ne sei ade hye fansamso no so ekomem ya hodo ne ade a wonom doso pam titiri ne mofra wonum ko school a school for mofra se du an papa na mofra yi twansam so ya ye na wonum so gujam kram inti aba ne sana sabi o man Ghana ye de nipa moja na yes parliament de bia gise moja hwie gu ansempenifu asode ayi bibi won betre Ghana de hye se empenifu mka bia wo mui ahokira bapa na nsenso juto mpo de du ba bia nsam so no fa so emfa wo kwa enko na ja wonum ada ne nko besi obi a hye de dem ene ye komodo a na etwa wo sam inti ahokira na ye too much ade sire kirem so mbesere mpanimfo Ghana mafra mo fansam so no so mo nkwada sene mu pam enti mbesere Ghana mampeni ya papa John Dram mani mama fidie pa na asumi wo mo sire mo ntwema bridge mungum ne nkum nipa no makofa mo ne yangwa semina ene mpasa monye naso mla nipa ne nkwanyo ntumi mfa ma biom wo mo kirema se se de ohana kwa kwaye no ano ya dine too much de bia da mafra ba bob na sa na bi tom ne ya twene pie na bi prepra sam enti ha dwen omo kirem se dua yi kura ebu atonto yesu mpo na ma omutumi kura fa so de se dua na kura mpo de nyame anya adom na se dua yesu firi wona ma de se ne kire din kura omo kirem ase se omo sere omo hye bedwani oniminyamfo sadem ana afiri sa se ma de mampotem honom ene obeye ayi kan do buru mpotem honom omo sere ne pam na ho kire ba omo yen samsofo fro public beboa na omo tunya fa sante sa de a enche omo beti asembo ne wo manyim la attraction o chami no ha e wo mu ha de esanso ne da ha no yesre ye pamuto bebre nso ne se abiji bi anda so a e konso na echi ho esi asenso to a ye mfiri krom konso na echi ebi nso mfiri so na echi so mba krom ye ko to bibi a ya na so mba to bibi wo krom ya ye bre yesre mu amu ye panyimfo no yesre sedem yesre o pa una se be ma no mu pa bibi na mu be ye obiji we hu yesre mu pa ye ble ye wo ham bebre wo ha bigi no first one de ye temporary one no is asay ese akra we ye nyonu mu na mo abe na ya we ebu nyamada roma na duane bu na ekro so nsu no e na mo asese duane hu na ese ayaye ne bigi na ye fa so di koba mo amuhwo a mo behu se na etie we obi patre na okotompe enu so be ya asemfoforo nti yesre mu boae atomi ni kwade fa ni ni obi ene ni ka o situation ni obi ene bis ko ni obi ene efiti e balaka me to me yake ba e wo mi nkwa no ko din aka show to ne man to say to e ko gbe chero mi ko ne ke dwumo ne ko ni masa ko ni me ni yo fa se ame wo mi na me na gbe na me ba ho obi ene ne ke le mi plot wo fa se ni ji fa se wo
o to say ni she nko na kan plan but na fi ko ni men me of us am na hejole we she ba mi ene tempera won pa fa ya kashi mo fia mo abomoden onupa ni momoden ko ni yoni tumo ye nyatu eko ye bi ne na afi ni agbekona won pa fa ya kashi am ba cha no ko ni me ni of us na me na new site bi am na gba me ya ni wo me no wo ma me aga oba ya fa se won no ko ni hejole aba chi hejole be bi ne eni ahochiraba pa we ya o my Ghana de hia wonom ewo ayi kan doburo new site ewo ga west mensenem obeye mpotem honom wore makosem ene yede asum na mane boye ensem twani Emmanuel Opoku Adusi dudu abona mane se DJ active na dia mane boye efri enkrabo premantemu ga west mensenem ebesom yenyina we sina kenkan wadwen kire ni bi mfansom awie ya me wafa sister boy the abana was so here live edifra half mem airport DLFM news in fact papa en check ese nkoma message Gina Apia Kubi on a chief executive officer edema eye Julandi furniture and afi Kwadwo space and big brother pa no and afi boss eja esubontin see where the man Mr Wise wise man heba and afi spiritual center mate won beto nkana same old Mahama nothing new. Hey, piaga no unyama yosem da. We. Na me wafa se de abana wa say coach Afrani nie o here live di floor boas na o chirem say sempinfo e bibi pa na se de nsuo ne yiri fa nipa na no odene. Nti obesra ba no ntu ho na mo ne bibi anko nkan emfama omen na we nche akese o de koma eye Kwame Prempe incoming national organizer de ma MPP coach Afrani oboase na di free de ba na Richard ahwede aba na oso ma ya ha Nhyiraba Kwadwo Sammy beam ene Adjoa Agyei Sikapa de yase na dwumaden so nko a yebo esum Ghana de chene kase boni official na nam DJ Ghana free so bochire station DLFM na so na kase bo ye nam na in fact o chire ma kase bo de mu de pa na hwa na o hwe ye free no chim Nyankopon chire papa na nkoso a manya hode ne nkoso anso enhye Ghana for de ne de bia yenka nsempa ekoso memu emfa nkyere wo no mase kase bo na de pa na yo na po pa ma de kase na de aka ho ede abam Kofi Parliament de aba na Nyankopon hu yembo pa o na man Ghana pa de yembo bototo o hwe life edi free agona Bobby Kuma apa ene wo de ba na me wo fase dola ya je waje de aba na wo se o ma ya ha Sammy B ene Adjoa Agyei Sikapa hwe life edi free Christian village Achimota dia news oja wo mpa obi aboa isolofu ni solofufui kaka diama ene wo de aka ho ede abam na me wafa se comfort meti di aba na wo ma ya ha Sammy B ene Adjoa Agyei Sikapa in fact kase abone so fantastic oda ya se na dwumade ayebo esom o maga na osim se DLFM news no size o hwe live edi free Spentest Coca-Cola honom no hwe edi free on krabo prement yam kase woni agina we se bunu kom se pon ne de asine na adwa time ne ya wi abi na onfa ncha ye free se ne wafa se fo na mo de birthday na ba no ntinyamia we nyamania DJ afiba na akofa birthdays ene zigibi o mo de abai ndina na adwa onfa asefo na fa chamen na we ya woda sen Kofi bo ame na me mfa ma wo no me yenso ya woda e free Mr Ernest Ato dodo abona mane se doorbell edema na ho fe na de nyina charity ampa ben dodo afa ne sister wo Ghana Police Service ho na oya adwuma cantonment ne wote na Ghana police hospital ho no po adwuma enti ya woda so nko a ekode ma me wo fa se ma de nyina ahofedua charity ampa ben ado abo mane se sister wo we ya adwuma Ghana Police Service nyame nhyira opi no ma kwa tenten ahoden so nko a obeye adwumaden ahwe se o my Ghana ya po mu den ne ahoba mo nsem be yere pam onko so anto nkondem no mpegya mfra domo enkwa domo happy birthday once again gwasu ahofedua udin ede charity ampa ben ado abo mane se sister wo nyame nhyira opi we everywhere nyina NS ato dodo abo mane se doorbell no se yemfa woda we no yemfa emaun DJs gibi oya adwuma DLFM 106.9 eni pia so ede ebaye dedi ho bio ekwade ama me wafa se ne den ede Sarah Nyako kirem se ene awode ano wode ne pam happy birthday nkoma mamenka na bro no de aba no say happy birthday to my partner in crime. Here is to another year of laughing until it hurts, making unforgettable memories and taking over the world. Cheers to the girl who is equal parts chaos, comfort, and class. Let's make this
New chapter, your best yet. Your best one yet, rather. Enjoy yourself and have a wonderful day. From King George. Into King George said, Nadia Nina Hof Vidiam. Sarah Nyako, Yanko Pondi Afiba Quack, and Yanko Poncha Paranoka, and Quatito Unity, and then was happy birthday once again to you. Me wa fa so Sarah, Nyako, if Radia Nina, King George. No, see, and far with day, and far amount. Na, ne kwa no, kwa diamami, wa fa sia. Ni din ade Joyce. Enkroma, kofi wedi a picture nka ho. Dress enkroma ba, dress enkroma ba. SIC Insurance PLC. On the head office one of adwuma. Na wo kire me say birthday we no ano den pam. Ya me hira ne pi no nya ne kese. Enkwa tenten. Onyi kire mu ode enene. Yes never na ano na de nyina bafo atafori. Just na de ma eye entire squad. Ena wo kire me say ne na de nyina Joyce enkroma ba. A wo ye adwuma wo SIC Insurance PLC head office. Ya me hira ne pi no nya ne kese. Enkwa tenten. Osoro ahusani mu ode. Eni yedi amapa. Na osoro ahobambo. Ena osoro de man. Happy birthday once again go to your home. February within the Joyce enkroma ba. Ya me hira opi no wa ho fe no nkoso antum. No yo akoma se bisade nyina emfa amount. SIC Insurance PLC head office na ye adwuma. Ya me hira opi. Wade nyina bafo atafori. Just na de ma the entire squad. Ena o se yemfa awuda we emfa amount. Kaseboni ya diasi, emusemufo ni ya Miss Mabel Antwene se mo de ma yen. Champion Taylor e de ekopie mo Facebook and of yitima kasebono winya bi ehwe yem. DJ Ziggy echinchim. Kasefrem fo ma de some say technical producer can come for you too benum. E dia mejo so ya wofa o se ade yo de one at Nhyiraba Kwadwo Sammy bi ma hutedin and bantwe bona na otafri jamene. Adjoa Agyei Sikapa. Yes also na Adjoa Seki. Radio mu ya santo betena se. Daddy Lumba nyom no ene ho nsem. Ghana nyomtofo majo mu din. Na o mabobra power memu no be kom ho nsem. Abo nyom party ekiri mu afili afam. Ema mu nyina mu ene tia adehye. Midimafo pokwase Nhyiraba Accra